Umekua yesum wa man Ghana itimia hodo a nema bi hyeda nkoyi ne bomoden a atwi mpanyifo adwene edisi so na ebu ba kwa etaye ene se kwa Akyem Kade ekohwe se na omakwan esitie nkuruto ahodo atwa ho nyina atwa hia no kamia se na womakwan nye korakora ntie ka ho asem na ka ho asem no nokura ni se nema ahya se ekoyi a akwan no ya hya se ye ede ma omo enche na UTV nsentwerofo ba nanko Kade kohwei senia won akwan asaya enam ma mfitrude oyarebre sa nipa ewo ho no na bra UTV nsentwerofo koye sa niemai achi aban annaso kora wa hye ma prempren a me no wokan okwan no so ofa edikan ese wo kaso ne de onga kaso ya prempren abre mfitru na ase na UTV nsentwerofo ni nipa ewo mantem ho twetwen enkomo a wo kirima da UTV ase papa se oba honampa ne obeye no asowaba ama won. For some years now na ye kwan nye enunti contractor baso anka oye fide emu ha ye hu ni biom na wadwisu nti na mfuturo no ha ye enunti ye de to UTV for anim ana omo baaye nti omo baba take up story no ene rade adom e kwan no contractor na baso ma wabegu first face a omugu so a omoye enunti ye da aban ase se last time mu ba ha na se na futuro na ha na futuro kwa o hwe ha na na futuro kwa enso nyame adom ani madara mamu ba ye di ye ha tumani no mpanifo so atie ama de na yesu hu no omoba man o ne me kan se fida mo ba okoya nche bia be week na on start say omo ye ho adwuma say de omo gu first coat kura nyame adom a ye di akona ya ba futu ne de say de nyame adom ye YouTube for ya damasio ye kwa ye futu ye de tumanim ana mo hwe nyame adom ye de first coat oguso sisi am nkosoro mo moye ne mo nwie kra eno achi na UTV nsentwerofo chuben aban krache panyin a oda kwai bibrem adantem mansi no ano ononyamfo set antwebosi yako ono nso da UTV for ase papa se wotu anamomba ho no dwuma a wobedi no asowaba ndi asida ema UTV for se wo nso ewom se mu hwehweade nanso obi kan enema ni bi o ya na eno nso boa ema enipa no a omu kasa edi mu no nso ete enti ni nyina na no na ema yeni mu nyina ekambom na ye de chichiro man no mu afamu de a mo ye ena aban no nso eye ne de se ne fata enti ye da mo nso mase papa eye UTV ni Peace FM no ni omo maka ho no a omo nso ye concern because omo nso mo ba evuture ba mo nso hwia bi enti no mu nipa mo nkrofo enso tetete important ha enti eye se ni nyina atimi abam na Nyankopon adom omatie Yesu frɛ na ode adesere de to nipa ewo Kade enimusi wonya abotere ma won na dwuma biara a onga fiase wo mansin no mu no wo bebbo wo ho moden se wo bewie ama nipa ho no wo ho ato mo nga nyaso mfaso nso. It pays to wait se obetwen na obesi abotre if you say eniema no ni government ni national cake no esua nanso esese obi anya bi enti se wo ye die nduru a esese enya botre ne ye bompa ye de stresse ebi mra ye so me de mi hu ni se ne ivi abaye so no krampo no eye animonyam hye